Ghana News TV eso enu anigu a wo hwe no na yensa aka ensemu ye breaking news na we no ye breaking news are hosem Peace 104.3 FM opanyi a wo kan news e wo ho anidin ene nana Agyei Sikapa ye ka sei onkati asefo ho wa enyame dia ankyeremu no ekyerese nana Agyei Sikapa ekọ ne nkrachi ene eda fia da na nana Agyei Sikapa yi obekaya ase ahemfo ye bia ne empanyi ye bia eba Ghana ha no voice over ayeye edisi ye bia no opanyi sene na no abiri mpanyi nsemunti no ono na ya otai eye mitimu se wakai onipa America na asemi opanyi nchemu a Peace 104.3 FM4 edeba ebeto mountain so chese efi afe 2019 mu na opanyi hododon but nofe ayete se bola suja ani adumu nso ase eja oho ana papa yi ho atono na waba abedi ne dwuma oho ana asan aka no asan konti be na otwetwa mu yi na yade no esan peja mu a emom de ne kopie mu a ade se bia agesa sabia yi omde na kwa yasare papa eye a doctor fo mpanyifo mu nimde ene gina no so omo ehwe no nanso no sene ampanyifo ka no wo krade enkwanti menye ama owo ede ne nsa nyunyunyu abetu opani ekukumu abona baba agene yoyoyo ede no akọ nananom enchen na yentie sene amanobo no ekọ so ewo Peace nana Agyei Sikapa wen na muta bisa na se no akra nwumre ye news na ye ka mu bisa se nana Agyei Sikapa wen no kro mu ni se yenu apani nana Agyei Sikapa bre kakre ni be afene bre kakre ni de munim se ne ho ncheda mfa no papa na ho a na nyame adom ne ho aton kakra no aba no abeye adwuma ho a na ho aton no aba abeye adwuma kakra na otwe awie ye emusan ye den kakra ema ye de enu ano ko ayasabia tia doctor fo a omo nim de kwa ni mu gina ne su bia se na omo ye ndada no ye senka ebetumi apre ye enu ano nkwa na so awrehusem ewo mu ni se ye enu abema na Agyei Sikapa ya ye ne no eye adwuma o despite media ha sei no na edi akon ato ene na Agyei Sikapa onka ye hu ebiu nti na amane kakra ewo ho a ye de ebremo eno no sede yaw eka ye no ne ho adodo no kakra bes antem ni kwa de monte ne nka wa fidi so na ho mfa no na ne ho mfa no nti mu busa na ase nyina na ye ka kyerem se owo ho mo bete ne nka na ye wani da so se ne ho bekentene no na waba na wotwe awie ye mu no na yare no mu ye din nti ye de ko ayarehwe na ye bompa ye se oduyefo pa no obedom ye na wahu ye mobo na ye awie ye yi ye kase ye yi na doctor fo aye wo mo fam die Christopher abo wo mo paye ba de rade epe na eye ho nti ne awie ya na yare afiri yare wafiri yare ni maguase yare ni maguase iti nana Agyei ko ne bofo Ghana News TV enam saso ema nana Agyei Sikapa de ye dem refedue nanti ye we beme nana Agyei Sikapa amamre ni amani e hwan ena ebe kire ye mmofra ye nananom ne nkwada a omo ebesisu yi oh nana refedue die ni amani hunu kodadin